Previously on AHINTASEM. Yay! Yes, one from Antuma Mamma. One go on therefore. Yes, I'm from Mensako Yaswa. Me, the Maka Pop of the Water. I'm a cat. I'm a cousin. She nick it to me. He did good to you, Marty. Oh, in she. Name to me soon, Yamishi. You catch him? No. Hey, we are Fantino, air cancer much limit. So will be beer. Jabra, Nanum will be farm a banodo, no 2 to the Mabron, Nadenche Iwano. As I had a down for no nini trabel, a ponsa. Or buy a few on my be catching papa say, a chumisi, Eddie Akotuni Nimse, or Peso Warren. A jump was, and a chumisi, Banny fee, the man and cra, no suji to me about papa. Me say, hey, papa is so dear. Once more the buying na chest or patches open, yes, sir. Number 2, I said, Duku, Shemie, Ade, me any parfum. Duku, you tell me. Oh, Debbie, meet me. Yes, AHINTASEM to say Japan and Tatia Frititio. Presenting I'm your boss on your assassin to say Binono. Sa urano onwa na kwadane no esan be ware no na maniemo ho ene enie nhade obia wo be kasa atia no ahonhom etro ni so achia sisia me no kasa yi wayira wo pokesiem yakogya no ho a onnim baabi obefa eno mpocho no sisia mede na mensa kan me ban eyesem abeto ame mu firi ha kwa ananu makwan a ochina ewia premtobre gunsa esere na esuo nyaase mane dibim panechaw oya enansa so no obehunu kwan abafie eno kunto musican meda wase na se ye wie na bibiara sukoya abeda wase na no nkan Dede, the flow in your bonnet. Be will crom ha, equoswa, mentiasi. Najawana bear warm. It's a no crap answer, Jabby. Nipe waila. Eh, asemo. Asemi no abosui. Aye no correct. No correct. Na asem ni nyina ne say. Ikunbe wale ne koye no. Takuna ne maame yese okwakosla no. Okoba ya osikuru na ye wale ne ba no koso no. Kuru ni no. Ehuni ne fua yengura. Eni ni ankwa. Chese kuru bie ni ho kra. Eno bebo ni kuna mani.
ɛna ɔne ne kuru nyina bo mu kɔ so ɔmo kɔ hwehwɛ no ɔmo chinchin kuru bia so ebise kuru ne din nso obi ase kuru bia ni ho a ne din di sa ɔmo sa kɔ ho bio ma enwura ne nku a ɛna ɛwɔ ɛyɛ ayɔhosɛmo nkomo ya na mepese me wiram kakra ni se akora ni maboni a woye ne kuremu atidimije basa basa ni ma basa basa mu de ene bibia ye no ni ya ɛdia me dwe ho kra me ntiase o dwe ho a me ntiase se mi ye mmɔbɔ esa ofana nkenya saa enke kura ya wale wa omako omoni tria se kuro ni maame ya kokuro ni ho papa kokuro ni ho ei akredi sei yes be fune bu baby say se wo pa de kokwa ehuna yeti damra ma han ade chirew no ba na ye fo sa medo eni akoye na wo do dom ni ntina na body no so when you ka dia na wan tabia no ti eni ria ri o ko ta we se na eda bana Kada je viva abrewa atinka samrane Minia amiri baby no nti abrewa class Minia fadu zizo ai enyinye kada je viva abrewa ibibize ye mamunzio se sobre won se nsoye eja empenifozi emi na nsuye bisa mona mkwanso atinka akwanso boko nse na eda bone akwasem yankwa fom na yase tumpasa kakra na ede awepie musu ti yen srahwe mu ane nam yo abi fa hade mo eja ahanso de boko di gu ani eja me soli anope bisi mi papa si ofa pesi susu mame osi chinchira mi ni bo free answer mi wi out the pesi susu eni ze eja ye ti a mi titi bi ru amu amode abi pesi bo ni bi ani ha efi aboko abrewa hwe o timi internase ti a wachi ano atinka ne samrane so na yo de atinka ye kosi mi sibio ne de bo ma bodi ana mi hu bo free mi ni wan ekodua ye wa be papa mu na no yididi everyfa dunia no no ba fia me didi aje se me frɛ wansa mamba san ka wudi me do je uyi yenke se o de show yiri nsem adu fru paint also wa mimu no me do yibia tinka dogu ni pen masu on to wa fel bi ko dua wana fo no ho bia na ai we da brabros Pokuya ya kokoto anakonto wose sei se beke ya mbribia we atwem benyi bi ba ha de chopodo ware saba se efi ha de emema bebira ba ha benyi bi no ba ha na okane na woman saba hye na roba ma wampo ezibi totodon ono ho sano ye honhom we honhom me de mfa ho bai me bana wayira na me pedie ukoye kosi yati tembe nyina na okoi kada na hukuma na obeye saba hwase na me nyina me cheche nyapa na me de we fa hene tikuma onyenyi pe nimgu ase we de me de fa hene no no se me na nimgu ase we de me de fa hene ai nyabuta kufum agadi na mewu neteye enije sem kakro wo nyi de ole isaba onwi no way ye no wo se honhom na oze na esie honhom no de na esie se me na me ba no no ba no eno de na esie
kan ni de echina promoto a monko asuo nyaase na menko bompei na mensre ma isaba de nananom fanchen na nda oto de basan isaba bebefi nananom mu me moboy mu me mobbo nananom mu me mobbo na momfa me bani me menkura me bone ncheme nananom Mislamu wa mwina mechechi ni hapa. Na momfa me bone ncheme na momfa me bani so bone ncheme. Mwina me dishi. Merci non. Mwaba. Yeah. Ewe di enke bishim. Na mwadi abetura hano. Akwanzo. Yeah, simple. You are therefore me hadi ya boko. Besa moko ya di amanye ko boye ura. Ono so ji efeso ni je pa si abihu na de hie na mana. Na kakra mu. Yura ni hototo no. To from team. I want to nya ne ho hwe. Yes. Ofleye. The two years say, Emla, you must so many bull. Say, this year, Quan baby mamma and quite nigger. Fanny sincere, so no so need 2 woman. But just my we have we are an antician. Semitinia. I just say, a brim pound tea, being your so. Now, what do tea, Mumra? I'm a far, I'm not checking Gusinazo. So, Pepe. No crying a fan baby. No. What is she no? Why are you doing? Tundi na basho so. Ama wanya brempo na de mo so be fina kose ko so. Ti mo ko bo mu amanye no. Asidaba me. Otefo adwa rumebulu. Ya kwan so ayeba. Asidan de beba. Ebeba da ben. Nana ya fomu fa che. Adwa rumebulu. Ika be fa de bara de waba. Na ho beto de hie. Ama wo de hie ni nkwala abrem. Na bese vie bese nson. Wanyina dusin. Pena ba hwene tira kwan. Oba to so wo brempon dia. Ka odwan pa otu adua. Na se ka be beda mase. Yenim sapa. Na oba ba ka sempa kire me a oba fa me baba akono asayako. Adan. Adaru mabru. Nse ne wo sitie. Monyam kura wo. Ni di bra wo ntie nim se saa na wo so ba no wote. Sa. Ah, yeah. Kira. Unti. Di mekati wo mo se be nyaale se be kronto. Se obanyansani bi opemsa ko usura se wo anyese wo mere. Mo mpemsa mochi. Na mo go so huye, so me ne mere ye bedwena ho. Nana. We na mpemfo ka se obi funkuma obi mfumudwa. Ya fum. Acheye. Edwene ho. Ye gidi se ye maye. Se na watete no no. Ono ane betumi edi ekonhana maye. Tiram se obanyansani bi pemsa do ko usura se ho ya. Enu tse so wo mere. Mo mpemsa ko so ho. Na me so me ne mere dia ka bedwena ho. Achire ma bedwena. Ya tia. Dasia. Dasi. Ocho, oyari yache. Achepa. Nananom wonde shi abeku na America say. Nananom po wonchew wo meta mechi na memfa dwatoa ma asuo nyase. Nana asuo nyase. Ehunu ha nde wiabe ya. Masem nyina anye de. Oye meba isaba. Arubasha oda hye nananom ma ebi akawo. Megiz de asotwe a woda amani we sua nyansa. Mepon chow
Bibi owo bia poncho woma ombre fie. Na mo gidi de ma wa afemi no so obe fie a anyaza obe ye bio. Poncho wa afum. Mfa won anyim tuma anyim na won fa nche. Na onsambre fie. Me ma won dibem. Ma won dibem. Na ma won dibem. Womombra. Womombro. Say a munina monim sem. Say na kakra twam. Nya abofo free, don bi ambra. Eba. Mo ba e didi nkomo a o stress e. Omuko, ombesan ya ba. Nya se bi a o ba ni atenase na o mo de hia. Se benya do. Me fan say wayira afi ho ache no. Mba na bi a atenase na ya gieni. Ananum. Mbaya. Asimo ni batu ni nse. Mere ni nua bema. A o ye do ni abra hene. Sebe nya do. Ananum mo tu ensa fre. O flato. Na o mo hwe abusu no mu a. O ni bema bra ba kompo. Asebe kronto. O be fa ni tu. Senti no. Me ba nochi. Ye be fa nako. Na okofa na ofatuo. Nananom. Mo asu nim se. Ka kire nkwa agro nche. Anochi. Se wono nim somfo. Oni ma don tene. Oni me chidom. Se anochi wa ye minia. Prekon ape. Ebe fanako. Na kwetena ne wafa adwaso. Nanom. We dey etne. It sebe nya de sebe konto. Ebe dina wi akata banso apemde pamata. Am ti ba refro. O therefore. Question. Wakasa. Na sama wo kan me kontire de me na onya adwen. Abofra ne yadania wo fira busunyam ono so ni nchi wo baabi ti fidie nwa ni nchi na ekọ ti sa akoba se na busua akonya ato na busua ba nyam so mbefa abofra na kwa kai asem de se wo si akonya so wa na wo bazo so atete na mo ono so akosi akonya so e de na efesi Yesterday, sabe, impredua sampanimfo se dia won no die na nya dia sabe kom de no. Sir. Ti o mo be hu abofra ne se wo so odi ade a. Ni kwa se opupu ti wo honana we di wadama. Tie, kan sisi so abofra no wokoya ya de na nso etwa se wokọ. Kwa na etwa se okọ no nso kosum ni kuro. Na de me kan abusua. Anu. I don't think. O dwene ho sei. No kwanso ano no. Nana. Asem de. Atitimo ya de. Enso ya sempa a odewo mu. Senam se ye titi abete no. Le ne cha no. Ti se abusua no. Ye cheche ne ma ko. Le se ugya wo bai se o ma no kodi ade ya. Se da wo so ahwera de. Animonyam hye no se do siti akura animonyam hye aparo no ti me se bomodna se oba mmiri bibi ato yamu no agye ahome asiso e wo mi se nti se me kan titimo ya
Nanso okwa daache ebe ye nimonyam hye de ama wo. Daache. Se wo hye fa na akotena konwom a na obai so ahye no. No so abe abetena konwom. Edi mesrew se. Ti ase na mabusua no. A wo moba no. Yemfa akura no nko. Ne nyina ye mmompaye. Anopa awia anwume gunsa. So okwa nanam nyina mo ho nyina betarachi ni agina tomu. Na yɛde na si ade so na yɛ nimonyam hye ama yɛ nyina atadwefo wa enokre atede no Odefo chance wo how no etu ase benifo se ntitimu eya sebiemu wo ayemwa na so ofiri won sakra na enimia kampese wa obaya wani watina odina ye oblibia opuma utu nuetiem sisi waye wadamfo mpo waye onua waye oblibia nenso therefore kai penifo se oba ochero sifie nenso onka ho edeni abaku oni fie na eja edeno endubi ena obitu edikoso ne die ise abasa wende ndi yasi ndi demesia ne se miawani no onso nko chichire ho ebe shiwani monyam ni obeye no ebe hu se biemu se bieso otina osifie no usua bibi no onso mfa nkosom ne man yasi media no obetie media adaroma Chiao. No. Listen quite. I see him. Na say me ba no ofrim ho. Sunsum swati. Correct. Sunsum swati. Asubende. Say ade wo bi. Na wi wo bi. Nyaba. No nyamche. Ombeba. Emdi kai mo so say de ebobo ba no. Eba se be nyado. Anyam mo. So you do wasa me meshra na me jan kwai mo pia
Everywhere, Papa. Na go mo pe wa kraw. So usin mire konti ombesaba. Oh. Nti omoko. Oh, omoko. Ah, Papa. Na omo ntimi antwe mama yamba. That's what oko chere. Sorry ya atsra faako. Kakra ho no wapie. Ah. Ameze me kwa fifa wa ya. Fifa ho bi se ho na abokro. Na so kai se ekwan da wo mu nimu no. Nye kwan. Zenka umbetimi asoma mama abefra me. Ene che o mama na kana so. Onko mra o mefre won. Na de ensa. Anachi. Nye wenti na mefre wo. Ona na mba ya. O mama ni tia de betu benim se. Eye ohina otia konwa nso no. Onti apo. Ise o munyi krase bi o meduro kra no. O kokra o munyi. Ti yesi amefa wo mra. Na betana na so. Na se kokra oso mitu. Yesi bedi ukuru mo hene so onti ase ya. Papa. Ni oka na menti ase. Na onti ase. Yesi unana ayemre nti bra na beso no trim na fa didom nanim. Papa, me de di ade ma ne. Nti na mpanifo bu be se otwea ofifiri sinwe nsa ko kam tokwa. Me. Mame. Asa mame kan emse monti ase. Ni ambesa me kire ne se ewu se na me pese me hu minchi. Me hu nso. Na se mi ko diade wo kura min ko so da. Min ni mo bia wo ho. Sene ho na amamre ni amane esitie. Ye de ko di wa kwanya mane eyeye. Ede. Obisebi. Ede. Saditi. Sisen eyewo. Osi dinaye. Bra minya bra pie bra. Aro pie bra. I don't know what you have to say. Minya ende asemda de na mede nam. Asemda da. I don't know what you have to say. Manyet de ataje. Minya trase akunya na trase. Na oba no. Oh, them. Ni woni agize enne asema masuwi ate no. Min didi na manumsio. I don't know what. Me say mo fia na bushafo no ebai. Adede mbi. O ma saba onzo mo dikan aba. We di asema o mo di nam no. Minya Asembe. O mo say o mo ne me eko. O mo be fam yakọ. Adanya bebia me wofa woda no. Enye na bibia betimi esi. Nti o mo be fam akosi ne naso. Se ni ebe ya se dachi bi woni ho a Esi we asembe. Odafo mu a me na me yo hene
Say ya. Anoche. It is a me who. Nene. Share. Arifa. Oh, you go fatal. Me be yo hin prekope. Me ni obi anchem. Ye. Be ni anchem. Obi ndi chempe. Ti se me hu bi. Share. Me ko yo hin eya be sra mo ho. Enne me na minie. Akwafu we ya wonam kuro ha yi. Akwa ben. Ya fa sei. Ne me ne ko yi. Akwa ben. Tumasi. We would ahini edi matam. Enne on be hwe me. Ohun ko be fere me. Tumasi asem to baby ni yen kan. Me de me be yakwa. Me. Niku. Me ko. Ne me de na mo no. O de meba. Ah me do ko bi. Unim se wo yem nya prekope. Ne me nya firi wo nkyane se wo beba. Abeka me ho na ye nyina ya kyekere kro no. Na hwe kro no so yie. Ne me nya firi wo nkyane ano. E de yen kombo mo e. Ah, chance. Ma me ko boa me ho. Ba wo. Nya, me ko. Next on AHINTASEM. Listen, we are madam. Now we are member. Now what do you call a makunto? Now metibie. Onifo ebi. Na me panacho. Na me sa me danase. Ansa na odoma nkoma mu asue me so. Afifa. D'accord. D'accord. Aja. Aja mo. Amedi share de mini. Therefore. Ging. Adu. Na no for head mo to so me no. Ofrim. Eni ja ba na wa ba. Moja ka go bebrebe ye